Unbelievers. Enti ɔsɛmpakani Adama, Chief Imam nya ama yɛ yi na wobɛbɔ mpaeɛ ama me. Nti ɔsɛmpakani Kusi, Church of Christ, yɛbɛhu nokorɛ no nnɛ na nokorɛ nso bɛyɛ yɛ adehyeɛ. Nti wadama bɔ mpaeɛ na yɛmfi dwumadie no ase. Adɔfo no, ma yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛkɔ so da wase, yɛn dimafo ne abankɛse, sɛ anwummerɛ yi so ayɛ w'adom ne wo hummɔborɔ nti wade yɛn taataa de yɛn abɛdua afidua yi mu. Dwumadi a ɛnnɛ yɛbɛdi, Agya ne nyinaa bɔ Nyankopɔn w'anim sɛ wokɔ so aka yɛn ho ma yɛn nimdeɛ ne nyansa. Anuanom a ɛwɔ fie tie nso aka wɔn ho ama wɔn nteaseɛ akoma, na deɛ yɛbɛka yi wɔafa aba pa afiri mu de abɔ wɔn bra. Na nkyɛn na wopɛ w'animuonyam mu a yɛnya nkwagye ama yɛn kra. Wei na yɛsrɛ na yɛbisa wɔ yɛn Agyenkwa pa Yesu Kristo din mu. Amen. Amen atiefoɔ aii biribiara yɛ kama Nyame adom asankyerɛ awiam Yesu yɛda ase Ɔsɛmpakani Kwesi Nartey ne nka no abɔ mpaeɛ de ahyɛ Awurade nsa fɛfɛɛfɛ enti yɛfiri dwumadie no ase na afei yɛagye wɔn adwenkyerɛ sɛdeɛ madi kan ma wanya ne nteɛ no Chief Imam ka ho bi nti ɔba a ɛno nso yɛbɛwura mu anwummerɛ yi enti yɛabɔ mpaeɛ deɛ na maame nhyɛ aseɛ mfa mfi 90.7 FM. Evangelist Oduru Adjei, Apostle Continuation Church Nkoransa South. Our, Evangelist Wada ma sɛdeɛ yɛbisa ni o, wo gyidie ne sɛn? Sɔ wo nso gyidie mu no, gyidie mu no, gyidie kyerɛ wo sɛn? Ɛyɛ ɛho bɛhia, ɛsɛ fata sɛ Okristoni a wagye adie, yɛabɔ wɔ suo na wobɛfa sɛbi deɛ wɔnyi ni yɛ wɔne ɔnya fa Yesu Kristo sɛ ne kora no agye nka ɔte sɛ ɔdɔgɔ bi kora anim abɛ o na wama no adwuma adwuma wobɛfa no yɔnko brɛbo mu ɔden patifika tate pa wahu no akyɛ sɛ ɔda ɔnna wahu no a ɔyɛ biribi a ɛnyɛ yie. Ogyidie ne sɛn so nie? W'adwenkyerɛ wɔ ho. Meda wase Nyankopɔn no nhyira wo na sɛnea adwuma pa a wahyɛ aseɛ yi ɔma ɛntrɛ na aboafoɔ ne afoforɔ so ɛnya nkwagyeɛ wɔ dwumadie yi mu. Meda manager ne akyidamfoɔ nyinaa ase. Nyankopɔn nhyira ɔmo sɛ akonya yi so ɔno nso ato wɔn nsa ayɛ dɛn afrɛ yɛn sɛ yɛn nso yɛmmra na yɛmfa yɛn nimdeɛ kakra a yɛnim wɔ twerɛsɛm mu mmra atiefoɔ. Mɛfa akwanya yi so akyea Apostles Continuation Church members foɔ biara, both Nkoranza Central, yɛ senior pastor Kwaten, ɔtie yɛn anwummerɛ yi, mede nkyea sonko ɛma no. Ɛna me ankasa me papa a ɔna mehyɛ n'anan ase, ɛyɛ Elder Safo Paul, Backsort foɔ nyinaa manager. Ɛno nso baabi a wɔ biara no, mede nkyea kɛseɛ ma wo. Manager pastor. Yeah, ɔyɛ manager pastor. Ɔno na ɛma makwanya ɛnɛ meyɛ dɛ mete ase, nti Nyankopɔn no nhyira no baabi a wɔ biara. Meda wo ase. Ayɛ sɛ asɛmbisa yi ɛyɛ asɛm a mate da, mate da paa, na dodoɔ no taa bisa. Ɛyɛ question a mefa no sɛ pɔtɔkɛsɛ ɛka debatable. Ayɛ amanfoɔ taa yɛ dɛn debate about it. Ɛwɔ mu sɛ sei sɛ obiara kyerɛ ne nimdeɛ ɛwɔ ho ɛne n'adwenkyerɛ dɛn ɛwɔ ho, but ma menhyɛ aseɛ mfiri ɛnɛ mebɛkɔ no school mu kakra, nti me break break ne down kakrakra na then mede ayɛ dɛn awie. Nti ma menhyɛ aseɛ mfiri a Twerɛ Kronkron a memfa no sɛ ɛyɛ Twerɛ Kronkron a yɛn nyinaa gyidifoɔ biara kura bi no. Twerɛ Kronkron yɛ adeɛ a ɛyɛ obi na twerɛeɛ, but yɛka biribi sɛ inspired by someone. Nti Twerɛ Kronkron yɛ inspired by Holy Spirit, which means sɛ Twerɛ Kronkron yɛ adeɛ a Honhom Kronkron na ɛyɛ dɛn ɛna ɛbɔɔ n'akyi dɔn. Nti for Twerɛ Kronkron a yɛn nyinaa yɛkura a yɛn nyinaa nya bi ɛkan no biara no, for ne nteaseɛ anaasɛ emu ngyinasoɔ no yɛ Honhom Kronkron a, anaasɛ menka sɛ ɛyɛ Honhom a Agya no ɛna ɛde baeɛ. Nti tetefoɔ adiifoɔ pɛ a wɔasiesie no nɔkorɛ ama nnwuma pa no nyinaa. Nti twerɛsɛm no yɛ adeɛ a ɛyɛ inspired by the Honhom Kronkron no. Nti ɛnɛ yɛn kyerɛ ase a mebɛkyerɛ no nyinaa no ɛyɛ based on Honhom Kronkron. Nti ɛnyɛ sɛ bi a obi na ɔbɔ tim, because obiara bɛtumi afa Bible akan, but emu nti aseɛ no ɛyɛ ana because nti obiara bɔ obiara kyerɛ no ɛyɛ ana because nti obiara bɔ obiara kyerɛ ne obiara ne ne deɛ. Nti wei ba.